na abaya sabia on ayarefo won hwemu kire se dodo ara omyare no eye ahrawa mu yade ebi nso ewa na omobo ne no na Dr. Steven Kweku e de atodwa ache se omo akwan a enye mfutu ewo so ni nyina kan bi ntina manfo yare sa yade no Akyem Kade kuro no ye kwai bibire mu mansin no kuropon a ewo apue mantam a me no wokan agwadi ne ade a ekoso wo ho pa na nipa ewo sa mantam ho yi ade a wo kɔ ohaw mu pa na akwan a ewo Kade kuro no mu ya ade a ere ha wadwene ye esanse wode okwan ne man ma contractor bi ba okwan no so a oreye nanso wore kan bra na afire kɔ na awie no na ode ahohare so ne mirika so na oreye so okwan no premprenya me no wokan wonim ba bi a contractor ide nani akyere no na musoma UTV abo anamon akosa mantem ho akohwe za akwan ye nipa yire ka ho asemun na wudu kuro no mu akwan ene akwan bi a ededa ho a epue korampo kokuru foforo so ne ade nyina me na wokan mfitru wire mere nipa ewo mantem ho ton nuan wo kwa ho ton tare ne ade ne de kese ade besa wo bepon ne de na mfitru abo sa ntare ne nuan ne ade manuan si kwa ho a nipa mbenpo na onga to bi adi eno na ahyenkafo insu kiremu a ahyen ne ade a enam kwan no so no mfuturu no muduru nti eya na wo hu kwan ye na onaka afiri no wo kwan pa so eyi na musoma UTV nsentwerofo ba nanko Kade aban ayaresabia ho maye ne Dr. Steven Kweku oye medical superintendent a owo aban ayaresabia wo Kade ho twetwe nkomo ma ono so kiremu se ye no kware nipa wo mantemo so yare bi kan wono wode womba wo behwemu na ye mfuturu ne ade a ere mere nipa yi na ade oyare abre won nukremu upper respiratory tract infection yare efa yan homes was sopa hanom so hwe ye half year data na for last year na and then top year and January upper respiratory tract infection no still not at top if you true to me Emma upper respiratory tract infection. Enu echi na UTV nsentwerofo chuben abankra chipanyin a oda kwa bibire mu mansin na no ononyafo set antwibo si akon ne ne twetwen enkomo mo no so kiresi contract no na phases ye ba 2016 no mugusu ye and the government buy no do be hu se otwentwen so no hwe sikasem no ani na yi akire ena omo ma signal say oh ye sande no ye from adonkro no up to otumi akamu. And we are all happy because you're quite big no in terms of road no na atosin kakra. But government we buy no what me abon ho modern ama almost quite big brem we say major road trunk cross ni nyina no or the ama contract na ye UTV nsentwerofo ne nipa ewo Kade krum ne mpotamu nso twetwen enkomo fa akwan no ho ma wo kire ohawa a wore komu ho omo dwuni nyina sese ba bia ye mfuturo wo dem ba bia e de yare abra yen ebi wa be hospital wani wo be yese ye mfuturo na ebi won so a ewa mi se me gina ma bo over 3 months ma ko hospital ma ye bibia wo se me ye wa ne nko mfuturo na hawo a wo sa wo tu shop mu na wo kofie so ane wo made na mbedi mesramo muntie menso Ghana ban say Kade ye hia ne mo a enra me tam 5 million e de ko shop anso 5 million ko toto zovers na dade anso ama me san de ka wo ho nti aduma na ye no be ye aduma nya sika kakra wo ko shop as entimi maintain ka no te haye pa sisi Kade de edu de dem haye pa mfuturo nko a mfuturo ye aduma kra on te ne de ti yesre na nado on be hwe ha ma ya ha ya chinmemu